Yekopie mo ewa sante mampo ana chese ene no ensem bebre na etwa egu ono ma chese wotumi se nibere abapa chese nibere a ensoja na nso no omotumi a kire se ampa nibere etumi esoja ene no medi ya meje so Franco ku asante nsem no do so papa dem didi kan no ene de to aso ene ye de besomo ene no pay yada agena fe yuntumi embora ensem no mo yekopie mo ewa Kumasi anase Ashanti regional ba bia yekopie ene no baby a friend is a mampon Ashanti mampon na ye wonga o anase wonga ko school friend is a mampon training college on yet say grofo mo be teacher for professors and opese oyo pabene na just wutumi ejira nipa nim bebre nim na kire chomade A for apple, B for beeple, C for sepo na just wutumi kira de na wo kire grofo na wutumi se ampa adekere na wakere no akwa nim de anya se hia se obeko training college na chese wotumi anya santete no wode ama nipa bebre eno na omuso akopio na chese omodwene ho omsi omonte ase se ba bi omabedona se mampon training college no results e ba this semester no mani nje nkra omuso mbe demonstration chekire nti pa de akere se ampa results aye empenifo no ede mo no omonte ase omokire nsem se results ne ba ya nkrofo ma feel ne doso too much omuso omodoso omusi yenim se ye ni made ge na nso no nipa tumi tena fia na so won a chese wotumi so ma feel omusan races na omusi ebro madwen ene omonte ase so nti no omo be demonstration chechire nchi pa na demonstration no tumi start here ni tua se wotumi hu se video bi e betwagu wo screen anim no omo start endo na jwa chese wotumi so omo bodwuma chese omani abre papa omo chem se demonstration no omo ye na ade peaceful one we asumdwe omo kire omo nya omo nwa KNUST4 amko se ne ma no mo de dabi omo beto mbo ase demonstration a kire se ne ma ekoso e wo school mo no mani enje ho esan se woni ngi bibi ho a wotumi demonstration constitutionally mramu no kire se ampa wo kwan se wotumi kire wadwen wotumi demonstration kire se ne ma we ABC enkoyi entirmu tumi enbo mode na mutumi enye ho ne ma entumi emfa mai na we mu de omo kire se omo beti ompanifo beti omo no kosi se ombe ma omo answer se ebia eni bi ni si nti na mama feel bebre no omo gusu demonstration house demonstration ni tuo mu saa besi ena no pa ya tesa mu gusu omo bo omo kire se ampa omo ni abre a endo na jo omo hye tai kakra wotumi se video ejabi ni na mu buruburu wotumi se ampa eja omo hye tai kakra na afa mu kita ye dondo ene ne omo bom gungungun ere kire se ampa empanifo se man bomoden amba me mai answer se de yotumi feli ya yansu yentumi ntena on mo fa yensa ense demifre fo mu se momra na yembe tena wasa na jese ye hwemo se ne empanifo kan wankasa wotiri ho a yetumi twa woti bone papa wotumi so nipa na nka no ofe nanso wotiri be yi no eye se wo se tiri no emfata nanim no nanso we sign se wantumi ankasa ne ntino eye se tiri na so no wo so ne saa jese wode ko eno na agrofo iso monte as student se dabi ya de ntumi be ha saa mehwe mo saa na jese first semester when say results na ba no munya fe bebre na feel abonfo ne be doso ne jese ye nkura ye kwaje ntiti ya ba be kire nkrofo ade no jese be to bon tia ne jese ye ya bon nkura chen ye kwaje anase won ye be kire ma de no jese o mo kira omu ntumi me kira de no isan se wo a wo ko kira de no na se wuti kira ye ko trini no o results abana jese wa feel poto se ya bra na wo be gina ye student anima dem pra na wo be kire na bana hunu sampa me na ma me pass pa o isan se yesi asamba na se wunya bibia anka asem na ho ye twa bi ya dance entimi yo kire ni ebia me certificate ni me ko school no wo hwe me semester na wo hwe ni ma maya wotumi se ampa muda wa papa nti no ya monso mombo modern na afi no montumi ntworo na montwaniye na se wose omosi yankoba ne sa na jese script bi aba jese wo hwe exams na jese wo hwe de omanya wo mu a na enye ni ka na enye ni so de a omontumi me wi school no emfa me giran krofo anim ema me kire mo se for apple no science say for apple de we do akire nti no ya bomode asua ni science say we anyway na me koy wo school a wotumi se results nye family say unkran say ye nkofo say omonte as science failing adults just demonstration ma sha say papa besi anopai de empanifo ana say won a woda school na no de omgusuwa just omugu edan mu just omo hwe say meeting bi a omo ye no techirenche pa just omo hwe say sene ombetumi abomoden ene sa nkofo yakasa
ama makoma atumi atom yam akyerɛkyerɛ nsɛm atumi akyerɛ mo esan sɛ wo hwɛ anibere na ɛba na bra woko gyina ja woko toto papa so ahwɛ na kyerɛ sɛ bra no ahwɛ na wo kyerɛ sɛ atumi adi utirimu anase wo yam kora na kyerɛ sɛ wotumi sɛ mpanifo no so ayɛ krado sɛ ombetumi yi oma no sɛdeɛ sɛ na ɛfata na bibia tumi atotɔte na asomdwe ɔmo pɛ no na afei so adenti anse botaye nti a ama ɔmo feli bebre no matumi akyekye mu akyerɛ ɔmo na bibia tumi atɔyam besi anɔpɛ so deɛ aposifo ɔmo mampɔn abɔmɔden yɛn so de enipa na sɛ ɔmo aposifo akɔ sɛ na bia ɔmo betumi ahwɛ sɛ demonstration no ɔmbɛyɛ no ɔmo nya na kyɛ sɛ ebedu baabi kyɛ sɛ aboro ɔmo so a kyɛ sɛ ɔmo mani bɛbere ama ɔmo tumi akɔsɛsɛ nneɛma ɛwɔ sukuu hɔ no mo sɛdeɛ baabi emre bi ebetwa mu ebi kɔyɛ ɛwɔ KN University no ɔmo mpɛ sɛ saa nneɛma no ebetumi asikura nti no aposifo so abɔmɔden a ɛde mirikantɛntɛ atumi akopie ɛyɛ school wɔ hɔ no mo a ɔmo yɛ sɛ bibia betumi akɔso pɛpɛɛpɛ na ɔmo demonstration na ɔmo yɛ no ɔmo betumi ayɛ a atenkabɔne bia no bi bɔne biara ɛnto student anase empo administrator bia na so mo yɛ dwuma ɛwɔ school mo no mo a kyɛ sɛ nsɛm no ɛbobɔ ɛba pa na yɛhyɛ mbɔ sɛ attention TV dan nyina no de bedi nsɛm yi abachi bia no yɛde ba bɛsom na yɛwie nsɛm no kora na kyɛ sɛ plane de ade a ehia papa esan sɛ technology adɔso ɛwɔ ewiase na enam technology adɔso nti no transportation abɛyɛ ade a kyɛ sɛ ayɛ mmerɛ kra wo kwaba sisi abetumi akwaba na sen kra de the short distance aba nti no wotumi fa plane fitia na kyɛ sɛ wo akra abetumi akokuma ase aba sisi a sharp obetumi akotemale wo mmerɛ kra no ansa watena ase no wa kyɛ sɛ wada kakra kyɛ sɛ wo bɔ seat belt na kyɛ sɛ plane tu ya fua na kyɛ sɛ yɛkɔ kra ne okopie mo Nigeria ba me sɛ plane ba akwa na etu afiri omahin kuro honom akɔ ba bi foforo a kyɛ sɛ wotumi no sɛ na kyɛ sɛ neoma enkoyi kakra wo plane mu kyɛ sɛ wotumi sɛ plane dru ba bi o wiem kyɛ sɛ aka kyɛ sɛ wotumi sɛ fort kakra ba ho na wo Nigeria fo kyɛ sɛ omo starting paibo yi baba god na kyɛ sɛ wotumi sɛ obia abone pai bi di Jesus na bi di Allah wakoba na bi di Muhammad ide kyɛ sɛ wotumi sɛ ampa paibo ato de yɛden ato de yɛden papa isan sɛ play yɛ tensen wiem sɛ ɛti na sɛ beto fom abra baabi akɔfa ho no kyɛ sɛ wo kura hwɛ a wontumi check ho ida sɛ epumu na akɔtɔ ɛno kura ne yehu mu kura ne besie wa ɛno kura ne nka ebi ebɛda nyame ase esan sɛ wo plane efiri wiem pa na kyɛ sɛ bɛhwe asase so a bra wanhwɛ kura wo nkrampan yentumi emfa na kyɛ sɛ enkrofo yi eso mu ne mpaebɔ awurade gyeme ne kyɛ sɛ wɔn a team no kyɛ sɛ wotumi sɛ Nigeria mpaebɔ yi de ye chuku na nambe de kyɛ sɛ wotumi sɛ ne nyina frafra kyɛ sɛ wɔn boro mpae ya ɛbɔ mpae sɛ wonyame ntiom na ba bia duru de ano ɔhye esan sɛ play hwiase abusuafo memba den na mɛyɛ kyɛ sɛ wotumi sɛ na bana na wɔn bɔ play me mu ɔdu papa esan sɛ play funny boy bere kyɛ sɛ wɔde ɔmo kɔ ne kyɛ sɛ ebetumi bɛsɛ anasɛ ebenya fort kakra etumi ka wiemu bɛyɛ sima anasɛ dɔnhwere mienu a kyɛ sɛ entumi enkɔ anasɛ entumi ma na nyame ɛfa afie no ɔbɔ mɔden a ɛde ɔmo basa de ɔmo bekum ɛde ɔmo bedu ayɛ airport nti ɔde ɔmo bedu airport na wotumi sɛ nkrɔfo mi firi asan papa wote yɛ condition na sɛ ofifire tiwa wotumi sɛ difference no ano yɛ hye papa enti adum pɛpɛpɛ na je so mo si fo mo tumi sɛ video bi etwagu no wotumi sɛ amanfo na tiplane mu abrɛ enti sɛ wotumi sɛ obi asi anje sɛ form gra na nkotodwe si form awurade me das awurade me das nangode je so mo ye nyame kese a wotumi sɛ video ni mu no ade ni kapapapa e kyerɛ sɛ nyame afa fie di a na nka plane no ke nkodu ba bia wose kodu na nso nyame agye omo abasa na je se wotumi akrom ewo ne nsa nifa so de a ene je se nase na omo de baba nyame a wotumi se video ni mu no mabɔ modern a je se omo da nyame ase obi o free play ni mu AC bia akwala opanio je se omo kɔfom saa na je se nkoto na enase na ntontom na omo de mawurade se wadi omo baba nye sa de a
na nka obituary ne nka ebete ne kese pa se Nigeria obituary no che se ekoso papa che se enipa bebre tumi ewu afie ye wiase na nso no omo se ye enkwa de na che se omo ntumi emfiri ati as for sase so a omo gusu elbo man to dia se mo te se Attention TV for ye gusu boss anka ya omo se yemfa na se ma nyame momo esan se nyame ade omo aba papa woni omo adini yie afi mu nya se wanye bia momo kro omo se ye se nyame anye bia kro ma omo anka we hu ye so abo mo banya ade omo bedu ba bia omo du na se Sunday one hwe asabi omo besa no tese wan kura omo ntiase tese omo be bia asori bia omo bekọ no be koso adi omo gise omo bekọ asori bia ye de onso details be bro science bitum se asa no omo ekra do pass omo be yi omo no san omo nan no papa science se onyame di won fofina se play and crash na de obedu dia na tese ukra wasa ne de wo se special na ha ane de ensem no ankire mu nyina ebesie ekyam sa Attention TV ubora YouTube abomode subscribe na share na ensem bebreba ekoso ewo wiase ene o man Ghana memfa ensom dan de nyina na afeiso no obetumi so afre numbers egu screen ani no na woni edidwa se de se na efata dan de nyina ne abre na abre nya wo se no obedidwa na wotumi hu se ampa ye nso so no ye wo se ebeboa o enti frɛ na ye ni endidwa se de se na efata meni biom ede Frank Kwaku Asante da so je brane adaje hwɛ